Abono sia Sompa 93.1 FM sunie. Nana nom ya mama wajo bronya ne konso no an yaduro no. Ye kwa akodi bronya obi nkase 24 ko krom hwe Olivia befa protein bag. No akwakura se akodi bronya se de mekoi. Ya de sam no bramo na ketewe sinya dudu owura nso ebi ginam. Kasi eboyi betwa no wamentin fi ade hye wo sunwan 98.9 wonom so besomu bi. Nensama titira abetine kasebo ne mu aban ne organized labor wom di wom nsa ahye apam enkratase abusuan de makomra so gefiem na sane ebeto odwasa aban atwabe 80 million Ghana cedis so omomfa nko enkosi National Cathedral NDC mrasbejafo no sorry tiaye no ne abeto apono so nwumre kire se NDC mrasbejafo na akwakoje atum emomode nsem bi ato akire eri asem a yebekọ ne yedi ho nkomo nwumre pa ejebo appropriation bill enra wajiatum abeyemra mampani na nanu dan kwa kufa so so mampanimfo bi we kra de wotubofo mum so monko Burkina Faso abonten so no momfa chawpa emu oden koma won madaya nanu nkonkonsa okudi kira America fo no se yesi Burkina Faso fo na dwa mampani hu abeg dendenden ewo ho Epoya mantemu Food and Drugs Authority for se enkyerɛkyerɛ wo mo yefa enuane pase ebetobie bronya mu no eyade ayeso abapa na Ghana National Fire Service mpanimfo so de ato yanim se ende efiri ne kɔ ye wadwene se obe bonfire asɛm a age se odika be yi o maso kyira nsana so betima yesa de no a wakɔ akɔye Kumasi kropon bedwa ye wura sampan what the official pansem edema asantemai enne so Sompa FM ne Sompa TV ne se wani nsese ye ka kire wo se ne ye mmere wani ye nkokro na dibronya ne no abusua ne ye kɔso nyina no ya bone kakra yesa de bremo nwumre kokobo akodi amashenkafo se me pentema kwa ba America tenteno wo munya hwe yie pa abusua weni afufro pin ya kekese ne se kase ababia wo bia na nwumre ye ba ne de aba besom wo wadwenche no nsusu fo beka ye ho wabra wo kan wo social media platforms awdo ni nyina so de ka dada wo hono mo a ye da se emu akwa aba afi nanam kwa mu kwa Facebook ye Sompa 93.1 FM Facebook ye Sompa 93.1 FM and YouTube ye Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu de bia hono ma yeguso a ye beka se ne mamo ye beka nka dia mamo ka se free Sompa 93.1 FM so kumasi abonten so no ebe dada no ho akwa kofa Sompa 98.9 FM so osunyan ene ne nkwado ye ne ye som nwumre na ya bo amalibi aboga meni ma de fefe ohini ni amakraja dazo asof ma pene kuku ani obewu news ya se o na de bi obi bebo mi din na ne jealousy go shame ani obewu once na mere we ba ye nyina de Veronica unyendi priwa bi ade Veronica Ebusia ye frase ne vakasi ebo no emamwe photosenso afo ye rakendo foriata ene wone ewura nom ya wobo adwuma organized labor ti se Anthony Yabanom won mesin konwa de ensa chapam kratase samo beka ya dwumadi a yesi e friend se debt restructuring any haircut no ne ade na ebeba na yesuro se pension sika de ensa bekan enam so organized labor no ba monte so se ba ne sade a ene ko mo ne wo madwuma ifo nyina wo mo betrans ya wo mo nkoye adwuma bia sanso wo sika sempo anka prayer ya titu e enso wo mu di ti aban ne san bebo mbesia de a na de how kase beba wo maje atum emene wom de wom sa hyenkrata asese won de yeyi wonum efrim ye raken overiata December 13th we signed this historic staff level agreement of the fund which brought a sense of stability. Yesterday, as you know, until 4:30 a.m. Parliament passed appropriation and the budget, further bringing confidence as to where we are going. So of course the threat of a strike will not have been to the spirit of the direction of where the nation is going. Obviously, the issue of exempting pension funds from it is at a cost, and we have committed government and labor, organized labor, to work together to ensure that we find means of plugging a hole that should ensure that we return to the 55% threshold. And I think that we are all committed to, because we know it's important to lead us to
a board agreement so that we continue with the success that we have. But really, in the spirit of Christmas and the partnership that we have, we want to thank everybody who participated in this on the way forward. The government has done its part with the SLA. Parliament came through very strongly yesterday over the SLA, and then Labour today is also showing an accommodation not only to receive the exemptions, but to also work to make sure that we restore to debt sustainability. And we thank you for that. Now we no so for wash enwuma ne apedie ehun sem so nimonyam for Ignatius Bafo we are one so de kakra eto aso. Government has decided to grant exemption to all pension funds in the domestic debt exchange program, and government and organized labor will, however, work together to explore mutually beneficial options within debt sustainability limits and to also promote microeconomic stability and economic recovery in the spirit of social partnership. Signed, Ignatius Bafo, Minister of Employment and Labor Relations, Ken Ofori Atta, Minister of Finance, Anthony Yaba, Doctor, Secretary General, Trades Unions Congress, Ghana for Organized Labor Stroke Associations. Na ye ne kura and a president our secretary general or that TUC ni organized labor no or Anthony Yaba Dokota wo wie ne kura. This is very good news for all of us. On behalf of my colleagues, organized labor leaders, I would first of all like to thank the President and his government for listening to us. It is not as if we want to cause disruptions, but we think that pension funds must not be touched. And if there's anything, we should work together to improve pensions in this country. We have come to this deal to exempt pension funds from this domestic debt exchange program. And I would like to recognize the role, especially the role played by the Council of State under the leadership of Nana Otu-Sribo. He personally worked tirelessly, making phone calls deep in the night to both labor and government to ensure that we have peace in this country. And I would like to recognize that role that they played. I also would like to recognize the role played by the Minister for Finance himself, our Sector Minister, Minister for Employment, the Minister for National Security, and the team, the staff here at the ministry for all what they have done for us to get here. We want to assure government that organized labor will work with government so that together we can get to where we were before all this instability came to our country. Because stability will help all of us, and we are committed to all what we have said here, that we will continue to work in the spirit of social partnership and ensure that Ghana gets back to where we were before this crisis. We are very sure that we will get there. Onimonyam for Anthony Yaba. Abusuafo yɛmfa free adwuma yɛ ne apɛdeɛ nsɛnsɛm hu ne yɛmfa nkɔ ɔman Ghana mmara sɛ yɛ fiem na sietiefo pa twere amponyankrompɔn basa yɛ adama hata mununkum akyi otuturubu nso to nso ba wi obotantimu a wɔde yɛfa dum ne mununkum gyina matata hyira mo ɛbɛka hyɛ den so a mmara yɛ so afo esi kasam no ntotoɛ so yɛ rakeno free atade budget ɛkɔto ɔman Ghana mmara sɛ yɛfo no animu no ɔkɔbɔ so sɛ abai atwa bɛ 80 million Ghana cedis bia sɛ sika no momfa nya hwee som de bɛkɔ akɔma National Cathedral mpanimfoɔ no edi kukuru saa adan no edi esi hɔ no mo na saa sika no a ɔsoafo esi kasa no ntotoɛ so kɔbɔ so no ene mama no tua sɛ anya asam keto amra so gye fie mu hɔ no mo NDC mra so gyafo no mu no yakutukum ɔm se na Ghana ya yetimu ya yɛpɛ asene mu a yɛhunu baabi ene yɛsi yɛ ho akyere yɛn yɛni kapra ɛbɔtoma no a yɛde dwuno ɔman yi ho na si yɛnya sika yɛsi yɛde kwa kosi aso dan since yɛde bɛyɛ akwan yɛde bɛsiesie ɔman yi adwumayɛfo yɛnya sika mfama wɔ mu ntuatua ɔmo ka yɛmfa nkɔɛ saa deɛ no yɛde kwa kosi asɔdan deɛ a wɔn andi simra spɛgyafo no wɔn nte aseɛ ɛho man so ɔmo atwe mra spɛgya fie mu no no ɛnya asɛm ketewa kora na ɛyɛ manimusɛm sɛ nnura yɛde to manim yɛnwumrɛ kaseɛ mu sɛ ya sɛ nnura nwumrɛ no na ɛyɛ de twato a yɛmra spɛgyafo no ɛyɛ adwuma na ɔmo aba ahomegyem na numu ɛna Sompa FM nsɛntwɛfo pensibadu kata remrant agya mɔde ya na mɔde asɛm na asɛm ne ba saa no a
na ye kwa kofifim ne adwedwum aba bema hwehwemu akwa kosiase ansa na se no pipripi ye de bebo so a ye de akwa koboso bi ne ye kotete mra soja fie mu no ene ye kwa kote se 80 million Ghana cedis no a endi simra soja fo no twe ho manso no wo makwa koje atum na mom wo maka kire mampani akufu ado ene no fa se kenofriata finance minister se sika no so munim no ye omadwene se omo de kwa kosi aso dan ne de a ene omo no omo mienu be chia yam so omayi mu na mom ade omo mfanye eye Ghana akwan a atete apansam Ghana akwan a omo de ama contractors ya omo nya sika mfantuatu omo ka eno nti akwan nyina anwe ne se no omo fa sa sika ne bi nkotuatu contractors ne ka na ne be ka akire no Ministry of Communication omo de akọ ama be for contemponim dia omo Ghana ye pese ekofa so bie no omo tima hyehye ne ma ho no mo am ye tumpon mraso gani o mraso gafie ma desia omo afutu abaton pesua so honorable Alexander Nyoma Kense ena ogina ne nuadom raspejafo nanim titru ene edom kese na namu a wode sansem ye atudwa ourselves on this 80 million cities. It's our proposal to the finance minister, which proposal he is not opposed to, that since many of us file questions on roads, we, for the time being, Mr. Speaker, without letting this affect our cooperation, Mr. Speaker, Finance Minister is in agreement that that this 80 million will find space in communication and roads. Mr. Speaker, that is going to be, Mr. Speaker, that's the beauty of democracy. Mr. Speaker, that is what is going to happen. Indeed. Thank you. Abusu awo ya mraso dwani awo mraso gafie ma de so mu afutu abaton peso aso no akrona ne ye penimpa be de ye kira edom kese awo mraso gafie mo da wunu ma no ono abo lawyer Alexander Afenyoma Kensen ye tene nkanana abusu ya enra mraso gafo na seto no mokọ ye no a na eye day twato a no mo tena se wa fi mo adwendweno mai konkron Ghana ho no ene enra najo de suom donko nyina no no musi mraso gafie mo ho no mo a ye ni nonu o mo ye wo mayi ho ehwese o me pesika de ato aban ho no de abo man ho bra na eno na James Kluche Aveji wono so mraso gani o mraso gafie ma desia wo mo ketu no for baton pesua so wo ye penimpa be de ye kira edom kuma no woda wuru ma no eno kwa kobusa se etisa 80 million Ghana cedis no na ban wa ne chenchena so de kosi aso dan amatweri amponyankrompo no se wo si aso dan no ama ye Christopher yakwa kosoma urade wom no si aso dan ne wie na se Ghana fo ye nya sika nto aduane ani ne ye nyina wuwu a aso dan mfa so beba so eye de ade pa. First of all, Parliament did not approve the 339 million Ghana cedis, which the Minister of Finance unilaterally taken from the contingency vote to pay for the cathedral. Mr. Speaker, currently Ghana does not have money to pay our investors. Our domestic investors are losing money simply because we don't have money as a country to pay. Because of that, we are entering into debt exchange, where individual Ghanaians who have invested are going to lose interest. We are adopting to worship God, and if the people of Ghana who have invested money with you government and pay them, you allow these people to die. If you build a cathedral, who will go and use it? Who will use the cathedral? If the people that have invested with you and you are cutting their hair and they don't have the resources, some of them might even die after building the cathedral. Who will use it? This is not the appropriate time for us to build a cathedral. Abusiawa ya mraso gani o mraso gafie ma de so mo ketu no for baton peso so no akrona asaso ye penimpa be de ye kira edom kuma no da wuru ma no honorable James Kluche Aveji ye tene nka no enra mrache bedwafo e wo mu siripe
ye adwuma hamanache be no me ensa nyina da no mo ye adwuma na mraba akwa waje atumu ye friend is appropriation bill eno be ma won mu kwan na ban foto awodo te se consolidated fund ene afoforo nka ye binom watimi isika be so pepepepe mienu achiripo aduonu nson na wode aye enwuma ya ne nyina wo 2023 akonmasika no emu na tie force ye twuma adwena kwachira November boso ne de to so aduonu nan eno wura kanofori ato yo men foto sanso afoko mra hye bedwafiem bia akonmasika ekoto wa na nsɛm nyina wom ye ni woyo wa ya bebre be ba ho any tax ya ye pejamu any etemi duan wa ye de kwa national cathedral eno ani nyina da wagege atum na sei na nefi ho etie. Mr. Speaker, I rise to move that the Appropriation Bill 2022 be now read the third time. So moved. Any seconder? I second the motion. Motion moved and seconded for the consideration of the House. Honorable members, I put the question. As many as are in favor, say aye. Those against, say no. The motion is carried. An act to provide for the withdrawal of sums of money necessary to meet government expenditure for the 2023 financial year. And passed. 2022 is read the third time and passed. Ni akwa so mrase bedwafie obi na ne mrase bedwafo ebi botena no mema aye botena na tumi se nrai ho no nya gudi ekura ya ya edini o me be koi mefi o obefi me ho nti ya bra meba enkinka su bia ba bi wo ho wo be hye ho anu afrem maba mitazante no we sia me ho enkinka su ti ya wo mhia me enkinka su bia ba bi wo ho ya me fro anu ma be se ho no we sia me ho wate o mo no wate o mo no so o ma mi se tu just o support abzafo ye gu so Sompa 3.1 FM anwumre no nsia e kase na nsam no ba bia wo bia na yegusu a ya de ma mo style bia bia no yegusu a e de mo my god na mra se bedwafo na pesire a e no mo kosi ne mra se bedwafie mu ho no no na obehwa ade ba akoso so na akwa ne manso mra se bedwafie mu no mo e ye vat ya na mampani ne na do danko akufo ne wo fa se kenofriata ene MPP abana ye wo madwene se wo mo etumu e 2.5% aba beka ho amana akwa ye be 21.5% eno so na manso gina mu pa NDC for so mo mpene MPP for so mo bepene manso de ene kasa bebrebe ni nyina chiri no wo mo ekogitum Alexander Afenyoma Kense deputy majority leader o kire se wo fo so se vat no wo mo etum kakra. Taxes were imposed on sanitary pads. Mr. Speaker, cutlasses that our farmers were supposed to use, Mr. Speaker, taxes were imposed on them. When we came into office, these taxes, Mr. Speaker, I'm being informed. Mr. Speaker, I'm being reminded of the taxes imposed on condoms. Yes. Mr. Speaker, when we came into office in 2017, we abolished these taxes. Mr. Speaker. We took steps to reduce, and I repeat, we took steps to reduce electricity tariffs. Tariffs that the President Mahama administration said because of the cost of electricity, its government could not reduce electricity tariffs. We reduced it between 15% to 30%. The reports will bear me out. Households benefited from such reduction. In view of all of this, we introduced social policies that benefited ordinary Ghanaians. So, Mr. Speaker, the point I want to make here is that this VAT of 2.5% is coming in as a matter of necessity, because Ghanaians will testify that when we came into office with our ambition, our dream to create an environment to grow the economy, all the taxes that you had introduced, majority of them we abolished. Those that we felt we could manage, we reduced the percentage.
Abusiamra so Jenny or Wamra so Jefima this year or more futu abaton person so lawyer Alexander Fenyoma Kense any attending canon nonko and a sorry Kodeman Pipi Amanyukuno or Mraswe Jefimo or Boise East and also Boise West Braswe Jenny on Aboko Kukatin so Sunanye and I know Dembi Pa yo money bedia na bedie such in Chinchina Vat or Munyin Tumuno na Enyasam Kita no more before no or more call Mudiako Guyano and then this if one so sorry yeah and a Kessel at Forsen I am Raswe Jenny or Raswe Jefima this year one more a Jumako Enyan the same about on Persia so and Pempinan this if one 1 year no Tajinum a Basica 720 when you bumpa Raswe Jefimo Hononko honorable Isaac Adongo Bogatanga Central Abattoir and Persia some Raswe Geni one so sorry ya Omunina no mania bre eka e Kodema Ghana for say Yahono Chia Dodo Yahon chiri pa yahon papa yen nti abaye na adwene so the 2.5 e kwakọ kavat no ho a na so ma anwene ho nso ni nyina mu no o ma je atum. This measure and introduce this single tax handle at the right time during times of stability, particularly at a time that disposable incomes has not been eroded by 350%. And that is why, Mr. Speaker, we are saying that we are proud of our heritage, that we introduced VAT in this country first. At the time, the current president, His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo, led a demonstration to oppose the VAT that led to the death of someone. Mr. Speaker, today he is here introducing VAT, the same tax that he opposed. Mr. Speaker, I would have wished that he would first of all apologize to the people of Ghana for the demonstration he led against VAT, and the same person to turn around as president to ask his minister responsible for finance to increase the tax that he opposed. Mr. Speaker, clearly, this speaks volume. This is telling indeed. Mr. Speaker, Fortunately, the government is not interested in solutions that will work, but want to continue the same things that has led us here. Mr. Speaker, the government is asking us to approve an appropriation of 227 billion. And the government is saying that this additional value-added tax will give the government 2.7 billion. That is just 1% of the total expenditure. And yet the government is saying that if we don't give them that 1%, this budget cannot be implemented. I cannot understand that. But Mr. Speaker, last year, the appropriation we approved was 145 billion. They have moved from 145 billion to 227 billion. Abusiamra so Jenny or Wamra so Jefima this or more Boga Central Abaton Persia so Isaac Adongo and a Kessel Atofos and Yeti woman cano. Ye bedi bronya say ya. Why ye niani has pie the ubenya be ato papa ewojum and I'm summa food and drugs authority for poyeman temu one more regional manager mami Anita Usukufo and then Crawford the bedroom margin chere one more say ben will be abedan hoso no mo say dear etumidin faso papa ba when ye nua be ma ka kira kwasi aferi ya na wo bo adwuma wa fima FM na twetwe nkoma yenso ya TBA na ye mami Anita Usukufo se won be koso chere ema ya wo muton ade ani timamufo nyina da ne ani aba ye ho so ye pa bedi bronya se ya se de be no obi nkoto ade bi a aspai enkonkodie titru ne ne ma won chansi mu aya kata so na yetumi enwo se ye ma ye ni na wo pa e wo sa ne ma no eho and food safety awareness issues. Tibeka say ya na nso da so guye egusu ayeye. We say festive season in twemu. Te kaya na ebo Ghana mine especially ebo mo Eastern region. Ahwe yi a esemo ye fa nuane a ombe handle na ombe di festive season. But the adwuma nyina na betu just akoye say na Christmas and also festive season he grandma ye kodwa so dada. Ana ye kone mo handle such products. So ye wholesaler distributor ana say all turn wo kwanche an we ni mudi buta mo dada. Na kire mo de emra kwan so no eso mo ye ntinye bronya nko an ye na ye so etimi mekasa smesi ho ye ko say enso ye kusu an ye adwuma no ye pada se enso ani aspire
dented, wholesome, whatever state it is now, any fit for human consumption, you will take it from trade and safely dispose them off. Rebecca said, don't buy anything that is dented. They are more, and I said, once I did a shift for man, baby, I'm more conco no more, so be a dinner chance anymore, and this chance any dear fra until it be a semono. A shift for my wife, Emma, the idea same coating and then a diffra, and also so koto and a dear watch and simu, and I say paper cutting more, and this what they are bloated, dear woo. That means there's activity within the packaging, and also try their physical integrity. We cannot date, and so but some of these easy opening terms, no one's to be as and what was the week a crana a likiba. That means to be a touchma and tenusu dear any ye. And a dear your body don't come in Sabiota, why careful. You've been to the mujemu as the date in the crown, so yeah, doesn't mean so top the so poor goofy, the top the obit me used to and sana dates and Wey yaya mame Anita Ousuku for no regional manager for the Drugs Authority epoye mantemu. Yen to aso ne mfam free food and drugs authority mpeni fatena yen mfam komampani na nadu dan kwaku for so akache na abusuan samba kan ya nanum onomo na mampani na nadu dan kwaku for tu kwan kwa America bonten so a we America man no ene ebibire mama mampani for summit bia na ekoso Washington abonten so no motonsa e de frɛ mampani na nadu dan kwaku for so womre na jawmfo na nimonyam metachi na Ghana ye hiasem e ba no bamba ho nsensemu a wonfa emeto America man na mampani enkomonu mu a ene wokwa kwakache America for say wafi ne bambɔ mpanimfo de ato nanim sa Russia fo asese o masoja fo bi aba begu o mai Ghana ye ne Burkina Faso ye hye ne so a eniema wo mo kyerɛkyerɛ ene eniema wo mo ye no honom no na ehu kakra ede mo mayi bambɔ ntimampani na nado dan kwakufo de ka kyerɛ America man ne sɛ so mo atu akɛse ewa adupira akɛse ewa bɔmbɔ akɛse a o mo fo masoja fo no medom ye na ne ka kɔ ne de Russia fo na no kro mo ntɔkɔ mo ne Ukraine fo yi ɛko ye kra ne Ghana ya hye dan kwankɔta Russia fo na chibi asa yesu ni eba ni ensema ni ekeke nyina no na se Russia fo no ibu yefu yen enti sabre omudo o masoja fo begu yehye no so de wahwe no mo ya aba be mi yen aba be to ahye so mpofiri mu aba be yi abedi ebone no na mampani asema okoka de kire America fo yi ene binum chese mampani wo konkonsa mampani we de wano to no se nka akwa no tum kakra ebisu chese dabi o fitintam burunzu na wani yekoko mampani so twi nani atena se ade ne nsahye ne demere fam ampa asem ye muwa na se ayi anadwo suo bi mu dan kwama bi a Russia fo soja fo yi abone chese ayi bonsama bo masu ahye o mu din ya o mu de o mu no o ma to aso de abodin ye o ma dwene so mba beto ahye so aba bebrim ye ne a ne ye ni de nie eti chese nsam de kokoye bebrebe na ne ye tete se mampani na nado dan kwakufo do sa asem ne si ye no wasoma mpanimfo bi amama ko Burkina Faso abonten so efisi sa Burkina Faso fo no bufui pa ema Ghana ya ambassador wo Burkina Faso abonten so kra no omo sama no ema no kosi omo mampani no ekopa achewa enei ye tete akra sa mampani na nado dan kwakufa do asma mpanimfo bi amama ko pie Burkina Faso abonten so a wo mo ko pachew den se miesi ye no wo mo emfa ncheye ye ntete ye ne se National Security Minister Papa Albert Kendapa ene di enimu ambassador Kwabena Osei Dankwa eka ho bi General Francis Edu Amoafo wono so special advisor ede mama mpani na nado Dankwa Akufo do se ranum ene koya wo mo ede chew pakese ekoma Burkina Faso fo no nebusua so mo besomu se wo mo nsomu ne enke ye hwese ye bekwa homa no so ne ne opani bi a wabene eba no bambo ene ho nsensemu a wo si wo mu pa ne enke ye hwese ye bekwa homa no so ne na kwa kodi nkomo opani Richard eye kumodo na homa no enimu aye nwumre nti ento aso nko enim ehoma no tutumu a ye bekọ ne pani no akwa enkomo no yenso akase abono esoe na Kumasi Kropon bedwa panipa oda no ne ewura sampan meya enne wodi efisha pansem de ama asanteman na de di kan wodi aside mu odin de mu ototrobo nsu kwamba se ya domwa okata mununkum na chi se woda na se papa pasansa fi 2022 so ya fia ye wura mfi wabaka se mu sansa ye chinchina twintwan afi pa woto aso de aside bi magana mampanyini na nado dan kwa kufu ado wasona wo mpere kwa bema boada se na kukudura wo wa oda so ade gine mu se mampani woto aso de mi
asante mawura opem so na ese to ababi o se wono so wa manafisha pada na se papa emra se bedwafo kumasi kropon beja adwumayefo adwadifo ensentwerefo bambo adwumayefo ene kumasi man nyina se wo mu nyina de ta na chi se yempre enkoden ni mpuntuo emfama asante man na wo wieye ene wo se ka se bronya gina ho ma asumdwe wodo ene nkabomu we ni ade kese a ye di bronya ese nyina ya me yani koso na yetumi di bronya no wasumdwe mu a basabasa ye biada enso emma wose ogidi pa se na so ye no ene abambofo no nyina da beka bom na obi ada timi adi bronya no a ne ho masem na de nya pa ne se ye ne akase de ye bambo ho nsem no beto ye nsem ne abo ho ban yie na etumi so aboa ora sampan wone na dwuma ye fo nyina da so mo ma asanteman afishia pa na ye fancy wada asemu ye pese mu denti no ye maame Rita abena kwadu aboaje wa homa ne so na kwadu majoe ye ne o oba pa me mo afishia pa o afin committee en fie so yo na mo ma ya fishia pa kwa bibia ma ambe pacho mami nchia woni wetie fo nyina pacho midi na ye fia yo oba pa fia kafra yo na ura na sema wode abani na sema imuso musen yo pacho sani a wokenkan no ne ti mu po ni nyina na ode to krata so ni nyina so na wode atudwa amaye na ye da kurura ase ya da Ghana mampanyin so ase ni nsentwerefo honorable assembly members MPs a omo Kumase staff ene obi bia edwadifo obi bia said you kan ho ma 2022 yi KM activities nyina ekọ jojo sa nkọ jojo ne eba ye bia ye fa nyansa kwan so ene adwen krom survey issue ni nyina nti akoye season na sa ebra ye che odonsem ni nhyiasem no na ora samopan so enam krata iso se yemfa mu no yonsem ene etinkwa emfa ma ye nyina ye ho a osre nyame se onto nhyiram ye so na afie ebesi mu nso enye nhyira na nye jojo enchen 2022 nti na asama ora samopan epese odeto obi bia enim ene no Mami kradu ye be ko 2023 ya ye be bo wura mu wo de hihye di gu akwam se de be ya de ba ko a ebe bo asanteman ya na obi ade ehwe kwan ye ba mbo ho nsem yo mpacho ye ban bo ho nsem no ye wo ko bi from the Medsec Metro Security Council omo ye security agencies a ewo metropolis mu nyina na emra aka wo mabom na afi omo nsem a omo de ba ye ne se ye be hwe ye ho ye abra season ni nipa dodo na eba Central Business District ebedi won dwa hodro ene won obedi dwa se wo be fa car ahyensode wo ho recognized union for wo be fa car wonim se station we na me fa no na se bibi uja bibi wo ma watumi aba wachi afan so abefa na afi so oba krom so a oba ya hweye na obi ka kire se oton gold na diamond na wan nyai ne a wo beto no ankodi nachi na echi obewie no na asabi o ahoma bi na ode amount na osan so kire se woba krom na bibi wadwen kese ne a wokoban ba hye na wobisa won bibi a obetumi eden akire mu amawo dan say wode bag no besensen wo ho na wo sebe sika pudo wom na wugina mountain so ne bia wo bisa obi na ekire no ono so de akoye ofrakadam na afi wo sika wode bag krom no so wonhu osan so ma yeti ase se efa traffic situation ahodo wo ho no so obe detailing men vantage point obe direct traffic na afi so ahwe se ya hoban bo no so ebesi na o ma yeti ase so se security work best wabra yen timemufo na yen kronma no yedi information be ma omo nti se bibi kire ya adwen a yetumi ka kire omo na wotu hu anamon de amayen nti san hyehyɛ na Metro Security Council so de to dwa se ye be ya hwe ye omo aso so de ebebo ban abre we mu Mami kwadu mi ja o am wakọ na afia ye besi mu no e de na santeman enhwe ne mu emfiri Kumasi kropon bedwan directive they free a Metro Chief Executive about the policy or they share
ɛyɛ kuro no nti ɛyɛ ɛnɛ general assembly meeting yɛkasa bibi fa revenue mobilization sɛ yɛbɛhwɛ yɛn ho ɛyɛ sikasɛm mu yɛbɛkɛnyɛ mu na baabi bi a yɛntumi amobilize no yɛbɛtumi akɔ hɔ na yɛamobilize yɛn ho yɛ kasa fa security ho yɛkasa ɛfa ɛyɛ development ahodoɔ a yɛpɛ sɛ yɛde ba multi-purpose car park ahodoɔ a yɛpɛ sɛ yɛde ba central business district na congestion ne baabi a obi bɛpake ne car ɔnya no nti no ama kurom akyi no yɛbɛtumi ne yɛ development partners asi na afei kurom etumi ɛdɛn ate na woba a wanya baabi de oka asi na me so me ne wo nam hɔ a yɛn ho ahenhan yɛn nti saa nisuade ho yi ɛna owura samɔpan pɛ sɛ afi ebesi mi sɛ nyame yɛ n'adom a obetumi ama no aba so na kumase so kakra yafa yɛn ntoma pa de efra maame meda wase bebree ne wo mmerɛ wate mpacho me smeda meda wa mo akɔ na lie we ya na wode momu no wato so wate ebro nyadeɛ no amichiraw madam Henrietta afia konadu aboaje oyebedwam kasama afode ma kumase kropon bedwai abusanfo yɛn sanko echi ne opani Richard eye kumodo enkodi nkomo sinem di kan ka kire mo no eba no security ho nsensem wa bene mo pa mampani na nado danko akufo de chewpe ya wode koma Burkina Faso fo yi yebusa sa nyembia no besom se de mampani koka e kire Burkina Faso an Burkina Faso okoka cha America fo se Burkina Faso makwa ma Russia fo bi asojafo bi aba begu ye ne o ma hye so e ma se hu kakra wo mu wokoka ne se no beso a chewpe ne mo na yen kwa ma no so ne papa yi opani Richard kumodo nkodi nkomo openalty enka ye mo adwemo akwa ba eba kumase mina mejoso medini ye kumado enye no ye kumado kumado yes please kumado KUMADOE kumado yes please thank you okay na yebusa se president apology ya wode akwa Burkina Faso yi ombeti ase ombesom to the extent say national security minister call outcome of some meeting in the better say my giatuma and answer my giatum and number 2 ubekaya na they have summoned our ambassador nature say omubuefu papa and me na me feel say foreign minister beko but all the same national security minister they call the outcome of that meeting better say our relationship is coming back to normal and I said we will a lot of work to be done. Na wakwa pachewi mampani atubo so omonko pa Burkina Faso achewi America fo no so a mampani ko penti sa picture no e de kire wo mo no omo so no say no mbesi ehu yen ombefa ye say enya America per se but Russians no na ombehu ye say we are not serious people me gidi pa say o mampani ko kan sa asem we no nim say be pia bonti no feel say one of those top secret classified informations are all the money trading partner. And unfortunately, issue no babonti, which say at the highest level of my penny to kwanya, I bet he answer you bet briefing properly. And number 2, or bet share the Kasamusi to prepare because only Americans need dealing now and share many of these things will happen to you. That's the way they are. And so you need to know their mindset and play accordingly. But having said that, the important thing is he want to make amends. And see, my national security minister koye, bompa say, koye, and I say wakoye, ye nyama and so muye na peace na waya term and back. Because me na only say bad national security, I wa de be back who your friend of full security. Ghana depends on Burkina Faso, Mali, for so many things about food items. This animal. And the time now, your man penye ECOWAS president, already sanction be to Burkina Faso for so because of coup d'etat. Only they transfer their traffic from Temahabo down to Guinea. And to that foreign exchange now can Ghana it went back to Guinea. Now a boosted Guinea economy. Then they are also likely to put an embargo on the importation of tomatoes and many things from Burkina Faso. Those are the tragedy of many of the things we are talking about. Na uyi se ye Paul Machewi ya bibi wo ho no mo aga ye betima sa ye bio ama ebia se wabufo no kra kosoro kra no a ebeba fomama sa cordial relationship edwedie ene bibia asa back to normal. One of the things you can do is either the president will have to find occasion and go there himself personally.
Number 2, anaasɛ ɔbɛ invite ɔmo aba ha. Number 3, anaasɛ president bɛpɛ public platform bi na wakan say the issues between Burkina Faso and Ghana has been resolved and we are now living together as one family. Then number 4, the more important is our relationship with the Russians and many of our trading partners. Who says our non-alliance, a very strategic and we need to stick to that one. Indiscretion. We have to be circumspect and prudent in our public statements. Seba, people who speak for government at the highest level. Opening found see na yanhwe yanwatweniem na National Security Minister omo return na response om de bema mampani no yasa bani aba beto ankomo no so yedase pa yedase abusanfo nti wei eye openi Richard Kumado a wabene ewo bambo eho ensensemo ene yekone ne kokodi nkomo ni nyina mampani na nadodan kwaku do tu a watu bofo so mo mfro mayimo enko Burkina Faso enko power mo chew ni nyina na no ensem bia okoka de cha America fo no se Burkina Faso fo na makwan ama Russia sojafo bi abegu my Ghana ye ne omo Burkina Faso fo no hye so a ase hu kakra ya bamu no na yete se Burkina Faso no bu afupa na mampani atubofo so mo enkopa chew no makwa akodu yani di akire de bi fra to bia ye mfa nkame mo ya ntwa so yegusu adi bronya no na enwom no akwa ya afinhia pa afinko meto yesu bio afinhia pa come to ye bio menenye kameto pa na busia afia kwa pro ababeto yasundwe mo besre uvi mi na besre afia said ye ba ye bia mo mfa ne sa wate enwom no se ne mzi tu ne bia no mo mfa ne sa na Sompa FM ne Sompa TV mo mani tua se bebo some mienu na ye de to ye tiefo ya hwefo anim se ye ne awrade tentam ewo aforebom ewo mam na ya jinshira afi kakra kai ye de kwa kogui ene 2023 no a ye kwa kowremu no omo madika wo mu nse omo kakra de kire no ense da nye de papa bia na so ne ye ginyankopon adi ye na tentam se eye den se de ye ne a enam sa ya fodie we ya bo ye hu akunafo ye hu no mobrowa ye hu no nyankamobo ye ne Sompa FM ne Sompa TV ye tu sa na monti no eyire se de ya awrade be oyi ne ma obeyen e de aka ho enti ene ne se wani se ye ka kire wo na Bray TV no so bre ne be hwa de ye emerewai nyasem ketwa omunyini no a na baba ya enkwada omunyini a na baba ye enkwada mame ba akokra de ye de ne mu ye de ayinanwa ene ni tea tomatoes ni de ma ne nyina wie ya ye de envelope no ma no me wa no aba wo se me ba ayi envelope no tia no hwe na na no me ko ba bi ma me envelope sa me dudu fie na bibia nim na me tia no wo hwe no se one video ene me koro na se ko fa so oboso nim na fa ko se be ya obi nkohwim mfamfiri wonzam etiene na se wani se ye ka kire wo na efe na bi susu ho ahomete na so be ne dai nipa ho adwuma ontimi nye enkonkosi na ye ne binum di nkomo omo nsem a omo de to ye ne yetiefo anim kakra ni mo ho akra fo mo na mama ye se ye di bronya ni erade nshram Amo rama me. Baba sha no ma na brade ma so ankopon won sha o mu bebre ho akrafo ma mo onyo ma doya mo ye ma akrafo ne o mo mu ni bi nyame hira mu nyina no ntu nyina mo kwantiri mo boss no nyame aka no koma ama na hye sa program kama se nyame hira mu nyina choma semti anse nyame hira o mu se ye bo akrafo me anya mo bo na fi wo mu am ye di bronya nyame hira o mpa be bi o yi fie bia na de ne o mo bi no hira mo on to no bo ase won hira mo papa yeko to dua no so ye be ka mo papa mo ya die aso akrafo ne ye mfo nyina mo bo a wodum ye yenke ni na so nyame adom ye ni ada nyame hira no da bi o yi ska fie bia nyame hira na mu awrade ma no kwama na hoden enna se ko nya mama bone nto mo to da ma bone nto mo da na mu ye adoya wo ye ti nyame hira no nyame hira o papa nyame ya o kase wo ne o yire awrade nto mo no adwuma fo awrade nto mo mfa na nyina mu enra fe sa me na senchere sa sense awrade nka ho nya o mo so mo bro na bi ya be sa no na mpe mbo ya na show no sia no ma no na awo na mpe mbo o Yesu
yɛdamase ɛne yɛ ma abidadeɛ ɛso yɛ kunafoɔ mema nso na nyame nhyira mo no deɛ adwuma pa a moyɛ deɛ nyame bɛbu yɛ bia nyame nhyira mo ɔnto mo agye paa sɛ wohunu akunafoɔ mbɔbɔ mmɔba bɛde yɛ buru yɛ mi adeɛ bi a ɛda makoma so bi awurade nyama mo awurade nyam kase ɔma ma kɔntɛntɛn awɔ yesu kristo din amen nyame nhyira ne paa mebaeɛ manya anwa wama me 1 million tomatoes gesia ɔsoro nyame ɔnhyira no yɛda n'akoma so biara awurade ɔnhwehwɛ ma no na ɔma ne nkwatenten a ahoɔden wɔ mu awurade nyam kɛseɛ sɛ bɛho akunafoɔ ne nyankamɔbɔ awurade mfiri adom mu ɛnsanfa mo kɔ adom mu damase paa nyame nyam kɛseɛ Nani ade pa nyame wɔnhyira mo paa da adɔeɛ a moayɛ akunafoɔ nyame wɔnhyira mo wɔnhyira mo ɛyɛ mo akoma so adeɛ ma mo ate baabi a mohwere nokɔfa sika de yɛ saa adɔeɛ no nyame nhyɛ hɔ ma wate nyangyee media so gusu bɔ mpayɛ mekyɛ sɛ afe wei ma momani agye mɔmɔbɔfa na seka nyame nhyira mo ɔnyɛ mo kɛseɛ papapapa sɛ moyɛ kɛse paa moahunu ahiafoɔ ne mmɔborɔfoɔ mmɔbɔ na moama yɛ biribia kaya no adie nyame wɔnhyira mo papapapa abusua nkyɛn no nipa bɛboro mpimienu ɛna ɛmo anwa ɛne tin tomato sardine plus sika obia 1 billion envelope mu 2 billion atia gu no azantima ne Ghana wiase o ma ya de yes o na om de ba na eche yes anka ye de ye pe ho a ye pe ya misira obi bia pa ho a ye hunu ya sini enne pa wo kire bire misira obi a yanko amano so ne ye general manager Mr Collins Amopoku yene Mr Collins Amopoku ebedi nkomo ye asante ye bo ade opere ho ada o kwan ya wo wuri femfem mu pa bi train na manager be transfer ne di nkomo pa bi gina ye ne manager ni nkomo kakra na ye musa se enne obetu nyom obe me ye nyom asa azi ebi obema ye solo boma ye solo ansana ya ko general manager ho ene na kwa ko di nkomo a GM Majoy Eja senior migiri sempom ye Erade adom ye de Erade ase ye general manager Mr Collins Amopoku mo de mo friend DJ Tofia kwa ye de friend Kwamo e wo fia ha no edi komo GM enti efri menka ne se be na ne nansa na ye fa ha ne ye wura ha ne ya fa ha ne ye wura ha se be ye ne no ye be se ye tiefo ene ye mmerewa no ne ye nkokora ne ye kunafo ne ye mobrawa no ene monyam ye be ka ne se ne ekosɛn wa mameda wase anwumre na yafa sa akwanya we so na machia watifo de di kan no se bronya bosomi no mu no yamfa ne se efri October no ba no yes ena ye nyina fa adwene se ye wo ye maame nom ene binum kra wo ho a mema agya wo ho ama nkwala hwem abedin e de ama wo mo bi so kra wo ho a won papa no maame no mawu ama enne kra ya bo wa no e wo baabi nti ekoba se ye nyina bagitum mu se yenso yadwuma yie no ye damanfo da bia me ka me se abo wo no ne takra ene ma oye kese nti na che se adwene no ba se ene yemfanto ye tifo ne ahwefo anim na omunye ya doye ne so yemfa emwa ye maame no ene kra ni ye hade asina agye yensem agye yensem ni se no kra ni saade we di adwuma we ya che yakoko ba bibibre yese afiaso ye kunafo ni nyanka enom bibi but insida se yasan wie ne yese yesan so edisika epi wo muso sabe misre maka enye sika wom se nsombro so de chochopo bi na chese nipa cross sabe ofiri nkran kra ne ba ya obenya ne ka sika san de akọ mama no se mama ye mu mama ye nwa mama ye sradi asa ma ye lorry fe wase e ma ye sradi asa ma ne lorry fe o de ase eti enokre ni me gina CEO anamu na magina management anamu any workers nyina anamu na yada yetiefo ne ahwefo ase nokre ni ade o ma ye me fi se free china ko ni nyina no ye ni hwe ka se e aseda
ɛne ɛbɛtumi ada wo mo nokre na manager ebeso haya ebeso se ne yɛde nnuane yɛde sika yɛde niema ama yɛmmerewa ne yɛnkɔkora ne yɛmɔborɔwafo ebeso haya na se bibi fufuro bi tekɔna hɔ a amanfo hwɛ ne mu meda se ɔn sɛ team a yɛhyia wɔ ha no obiaa dwene mu no ɔhwehwɛ sɛ wɔbɛboa mɔborɔfoɔ nti yɛpɛ sɛ yɛhyia tiifoɔ bɔ sɛ sɛdeɛ yɛbie yɛ nsɛm a ɔmoto mu no ɛnokorɛ ni tɔda nso a wode biribi kora ma obi a na wosuro akyire kyerɛ sɛ adeɛ no ɛbɛkɔ akɔwie sɛn nti na meka sɛ nnɛ sɛ bi sika a yɛde ama wɔ mo no koraa no ne nyinaa no ɛmfiri yɛ a yɛbɔtɔm ɛfiri de amanfoɔ boaboa no ɛna yɛde adom wɔ mu nti ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛsi ha ɛna ɛtɔda nso a ɛnyɛ sɛ yɛtwɛn akɔsi afe ansa na ebi a yɛpɛ sɛ mɔborɔfoɔ bi didi ɛduru baabi na sɛ nyame ka biribi kyerɛ yɛn na yɛn nyinaa gye tom sɛ yɛbɛyɛ a menim sɛ ɛnsi ha ɛbɛtoa so akɔ n'anim ɛna mene wo kasa yi no ɔn sɛ Tarawan Media Daroma yɛsan so wɔ Sompa 98.9 FM sunwan nti mene wo kasa sisi yi no Nyankopɔn yɛ adom a memenda anɔpa ɛnso deɛ ɛyɛ no wɔ ha yi no sunwanfoɔ so a ɛyɛ Sompa 98.9 FM a ɔmo tie ɛwɔ bie no ɛno nso deɛ ɛyɛ ne nei no yɛbɛyɛ bi wɔ hɔ korɔ no a sunwan memenda Sompa FM 98.9 premises anɔpa na kyɛ Sompa kyɛdeɛ na ɛyɛ ne nɛ no the same thing akwabisu na ka the same adekorment ɛna deɛ ɛwɔ mu nso ne sɛ sɛdeɛ nɛ ɛba live on TV no saa nso ɛna memenda deɛ ɛbɛkɔ so wɔ sunwan biara no ɛbɛba live okay yo ene oba beto ye ho saa o de o ma bi manager aha ohini ni nko a ya mi nsia on kenken su ba ho bia ba ho no ti wia ni ato aso ye wia ni ato mo ti manager ya da se mati me so me da mo ase ya da se Yakopon nhira mo na da se ti fo so ne emerwa no so da mo ase ma dem fa bibia nto nchen mo bre Nyasem keto Yakopon nhira mo nyasem keto akatua papa e wa animu a ba what gugu a obende ya nya base yesom no de na somo a de yesom Yakopon nhira mo nti mo beti yenka yo okay yo enya hwe enya nka na wie de you hear from me mo nti mo beti me nka wate me hwe mo wate Muzuru. It's a general manager calling Samupoku. Modi yetie for my friend DJ Tofia kwa. Ene na kwa kodi nkomo ne at the fair farm madam mo be kan ho e ma ye ne kodi ho nkomo no. Yankanfo mizo fruit drink emfa emamoe. Na abro nya ide no ana ye didie emu oduye papa. Unya bi di boase ansa na aduane no aboeboa. Na chili ne na mumini mu dia ne ye chenkwadufo ne na sunom. Gogro ho sepe papa. Your orange, mango, grapes, apple, melons, and pineapple. Ya kama cra. One da from toy 20. Bomodi so be some perfect see my bejo dear. And now be free 0246 270 221 0246 270 221. Yet to akasia bono eso. Na yako mfimfi mantemu station master o Cape Coast Pedro Cooperative Drivers Society o Peter Bedu eno de afuto de akọ ama passengers nyina se eba be di bronyan wo mo de hyehyɛ egu akwa mu a wo mo kyerɛkyerɛ hyenkafo sɛ de be na me kwaba ntem enkofa wonwe ne bia dama yekotie be kan ya wogina mu mfimfi mantem ne enua be America anan wono na twetwe nkomo yode asɛm tu nanim owura Bedu sɛ wo mo mpanifo wo mfimfi mantem no nyina ya noko ya wo mo de wo mani di akyire bronyan mu ahyenkafo mo de wo mo nte sɛ dogo bi nu abe ne yasinsamafo sambod ye wunsu ye man America tente gugro be wiase na akɔfa ha ɔde aba wuhu kra de aso akɔda wanko wu amsa ba ko atu wona ba ko atu be wiase na ate traffic ho de awurade de mi be si biada ma pene so wo ha pa to mu gusuada ene wo mo kasa sɛ ahyenkafo be mo mani adawo ni titu ni ka kabasa basa ene America tente ho this is no husband years tell abano on here pay focus na now they show on Sunday 15%. It's 15% so you to go ya to yes very takra in the edge 36 it's ya na that 31 and ka funi nyina yan wona akasa there obiara to no
no ye ntia fo so ma yon go dura asofie nti me pentam no ano ye yon akasa dra na bure yen street so na yon so yon na akasa auto to break no so road safety na MTT won ye bezin komo mo mo nchechire de ma obiara mfa emikatentem mfa onye azu obi anya abotar maka na nkasa okitane onye ho abotar ama bibi kwatuma wo ho a otu wati ana noise no sisa otu no wati nti da metechere ezemo ama road safety so na MTT so whatever cooperative oba pay agency na go mu ya wa abro so abra market ni chi also ya ka asere ko bibi ko takra de ebi kwa akra de na drivers ni na yin woni zinkomo ena ho na onye drivers kura pa wo ba air station anso yin woni zinkomo don want to one ba us a criminal CCR ramps na ep intantobo net speed na kwaso so da anu so oda ko isia baba nti wo nyina no wona oye yan nkafo onye yan nkafo yesia wona yin woni zinkomo us a pattern is odo obi atu cheche kwaso ka fe san ba oba be san awo wo driver nti obi a yin zinkomo de onto no boase mo fa where your Peter Beidu or a station master and so the Madisha Womwo Pedu Junction. I was on 5G energy drinks so na make for the amount said drink back wa no na wa pa ho den dia ye adwuma wo ye bia 5G energy drink na come for the amount wo a gritty wom a grapes wom ginseng wom and a grapes fruit so e wom a ngina emu ahode ma wo de ye adwuma bia bi me say so ye teacher ni so ye driver ni so ye mate so ye mason so ye carpenter so ye sofo so ye imam so ye nsemtweni adwuma wo ye bia so hia ho den e de ye adwuma no a 5G energy drink 5G energy drink friend Doctor Authority pen for jatum enye na ewudwa so unya ne kakra na se nwunu kakra na ice cubes no sa no a jai oba isane sa misro so pe bi ato a usia maya no mutonton nsuo no ne ade e o traffic no mu a na wabusa se ope 5G energy drink helps in the womb so afere helps in the womb na mo ahode e ma de ya adwuma no oba Sompa FM your premises e wo so me ha obenya bi ato anasa wo frɛ sa telephone number ya ne do so pu ye bedi hu nkomo so se ye de brɛ ba bia wo bia no a ye de begu kai mu na ye de abrɛ 0246 270221 0246 270221 5G energy drink 5G energy drink and that TV so correct pa nyane sa na obuba wo bema kra so dia esa so mo bonus wo mpamu medical ka kire se bema se wania ha se de wa bre se de enye mpam na wo koye nenenasem uduru ho no mu a usi mema nyina nam e wo mpam wo ntisi ene monyam wanim gu ase pe mema ye nem agu ase tuduru ho no mu a na wo hia lawyer mfa kofe fichiri ho bia onya 5G energy drink ya ebo adwuma boys no so say what the frafra niam no so a ono ma wonye mere ode echi a hangover sembia mam still hoden enam 5G enuane nuru papa ene helps na ewo munti ma hoden ma de adwuma no abusia yenkenka mo messages kakra mo de abana fe yen so so ma kofuri na pamfo metena se na asem de mpe ni pada da bia nipa na epene ho asem yenkenka mo messages ne kakra emfa emmamoe Sir John Bososo or say Boro and Chop by President Ronaldo Dankweku for name MPP about Modi sa and Omode Ghana Babedu say ya see em fair juma bu next year ya huntri ye we say John Bososo Nedia wa de by Bibi Kaswa or say American House or say NDC propaganda nedia this time enya juma kra Francis Kaswa Datusu or say economy no bounce back na kwambia so ebe say Jan na so magana ma this year ye ho atoye KK Kaswa American Town Kenke House wonwa also magana ban adehye nyina afishia pa sre se twede amponya nkrompon de ebetwa afi no kakra na aka no ahyenyuma pa so de bekwa wiye po de bekododo Aba Zakari wo de will love you sem no ya na mentiase o me bema o me to so odene ye rough bebuade anim timisre wo love you sem ya na wa kyerem Anthony Amisa
Mr. Mr. Yamani abusuafo no nyina adwo ɔse ɔhwe free Asenia Dream House Kwabri East yamabusuafo no nyina afishia pa Evans eni no boase tutuka ɔse bekoso agana fo bekoso support mampeni na nado danko akufado yekura 2023 nim se beye na mpuntu ebeba Steven Boache ɔse good evening na Steven inside wasa ekropon yo yate Eric Kwaku Buodi Ode free patriotic voices there bechem ono susu de bi bai owa hina kwasi champon kwache yedamase na eye Sami Kwei Leviticus power so de bi bai teacher constitution wiamwase ososo odibi ebai keke kaso akrona sa ba biu 7 Kwaku Aboaje enwa bieja amwamman ososo obai o message no yensa aka na eye Steven Kwaku Aboaje krona ne Filippo etimetim anti-Magi Junction ho no so de bi bai na na kwa mo aboate Ablekuma Central aka Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia eba wono so edi bi bai na Vera o say num eni ade num nyina omo edi bi bai ohene yemfansie message bi bai na o say bo ho ensuom accident bi asia ma traffic sa no identity ahyenkafo a omo fa afrancho edi akọ wo fenso no wo mo enhwe ni yie na abambofo nso mfa omani enkyere ho na traffic no police for no say omonkoboa traffic akra ewo ho emaye omonkoboa traffic akra ewo ho maye abuzafo yede mu sinemum odifo Kofi ate Japan owo aputuja yese ene eyo birthday odifo Kofi ata Japan owo aputuja osase assembly member obosomtwe eye abatom pesua so yema happy birthday ekwansuru nkoso nyame nhyirawo kwatenti ahodi ngom na wosra no soso no omane no so sa kofuri etenase kuku Veronica Jando echinchim fidie ne ma ya asante ebo Benedict ana nsemi osemu edema ye fiaje wa akode eno de ko internet ne so social media no wona de ko gu so abusunya so ye kenkan de ma mo ya bo amali bia boga nwumre me ne hinini ama kranchada zo of mami premier ni yen sorry e pikaba na simpeni panso ento aso